ena wo nipa dasani a wote ho no so ohunu se ade bi a wode ye wo nua no hwe ne yie Arefo yesim konwa atena se bium ne nyansapo kasa mfonyini yetena se se ya na mfonyini na aka ne nyina na akaka dem na omato esanse aha ena abakwasem amamre afutusem atetesem ene ensem a ekotwi na eba abreman ne nyina no aha ena abete ne papa yeni ewuram ne yedosuko na ensem no a ebutu ne yedane ani ne yedisi wo na afi ye hyehye ne sa ayefro na yetese mu se mpase niema ne yede mamo aha nyansapo subscribe na share na like na famai esanse wo mo ye bie ni nyina no wonum sene yen ene ntakere hunu keke a wonum ento nyansapo kasamfonyini nyansapo TV ewo YouTube nyansapo online ewo Facebook nyansapo online ewo TikTok obi a wababia wo so wodi nyansapo enye yenea indi se woni ni edi dwumadie bia mesrewo ya no afi wani se de saman ne tamfo nsuo na fa wani hwem kroje na huni yie na sebe wamfansia amfa anane wo enkono dwumadie nda bia me kana hye nso de abehunu se ebe hye ase no obon se ya ye empapadan bi ekura asetete wode eye toy and machine ene aye ese nkokọ nam honua kakra gina wo na afi enwum tetenwum bi na enamase saa eno ene ya hye nso de ansa na ye number eda screen eni no efiti tentre di besi saa me no ensesan ye mamu eno nko a eda ye besi sa no se ya sesa number no mu behu eda ye screen eni number bia wo ni bedi nkoma enye ye number na eda screen eni no me pa cha onye nyansapo eho akohia se edi nka abo etu dwasan se ye hu senkrofo bi ahyase a won mu di dwumadie bi beto ye na so a ense na emfatantim sew hwehunye na obi amfa wo anye dwanam amfa hanam amanese abrewa ye mo akwa baba nyansapo kasamfonyini ya eburu na umpo muti sei onyankopon ada romane mo mpaibo ye do twedi ampase se wonso ho ye pa yenso ye ho ye onananom ti abedie na ye se ye bebo nkomo nyenya aba ni aba ya ayi nkrante nsi yesi afuom de ni yesi wosi twani nyina ya efuwe wure yi on haye osu nyenya aba de ni aba nyenya aba de a ya beduru hanu nti ne ba ya fe ne ya bedwene ho entwa bi ni enko ye ba bi enti nyansapo anya aba ya ba beto eye asante nwoma ne de ni aba ye ba ne abetwa amamre futusem abakwasem no ye betwa bi na ne fan na ye twa ne ye de afa yi konkonsa nsekuro eya de a ekoso ewo ya bra bom ya yonko fam enyuma ye womu patamu ayete oman ayetimu obi hyeda asema emfa ne ho no na waso aho ahenche na odinam na waso a se dokono na woton ne bisi emua bi ntam ema ekori achi no odi yini e de bre baako ye bekwa abrewa ho ye betie saa abasem no etie saa abasem ni wi a afeni atiesi ya bra bom ne ye de aye afutu na ye de ahwe kwan ye befa so ne ye benantie na obia edi ne fie asem sanse ye si asem ho yi ema wache a ye ma ne dieni a ana abrewa ntesa wadaroma asema mekan ebi atomo abi pen ama opanyini bi kura de hyehye enwom daso da obesi ne abubu enne ye bonnwom ni bia ba bia ogina bia no utumi twen etie nsam na sanse emu odu eye futusem a abrabom no utie a utumi de bobra wadaroma mayen saa abasem no na yenko edu baabi na nwom no obetimi ato a na no nso odi afem amayen na afi yento asomfanko okay yo enwom no dika wase ensenkekan ye adosun yesi yo adosun mi kweti akoka na mi mpo adosun so yonkwo tawo
entira na ye bire. Oh yes, ba. Eho no minim se saa na ti o. Ose osono yonko a wotan wo. Entia na ye bire. Yo. Asɛm die. Enipa na nampadu eka wo se ebra ye keka afie no. Kekare ma adampa. Ye kekare efie no. Ye kekare ma adampa. Abro to bo twi ho no sa twi ni nyante ni ye kenkan ya na se ye kekare tete no. Se ye si ye de ye yi foundation na se hen no. Tete no ne na nanom kan se ye kekare fie no. Ye kekare ehwo ne ye bubo ye didua sisi ne ye de nhoma asusom ni ye kire se de dan no ye besi asi no se de ne mesin fuo yi bebe a ye betu foundation ye nu na ye dampa nti ye kekare fie a ne ye kekare ma adampa ni esi ye kekama funu ni ye kekama dampa ye funu de na akoka kire no aka ma Asante kasa no doso wa nya daje anya obi a wonso obenya abotra kire wo mu a abrowa me da aswati radio ni tv akuye ni o ye kekama funu ni ye kekade asem ye je be ye se ye kekama funu ni ye kekama dampan uchemu sa se di obi besi achemu ne na besi so se efunu ye de ya ne ye be ye ho adwuma de a e dan ye da ho mpan enum ne ye de da no nti ye kama funu ni ye kama dampan se ye kekare fie no ne ye kekare ma adampa pe ebebemu Adam papa ne de ebedem no eno ne adam papa no ye fie ne de kakra ene ya kekare nti ye kekare no ye hehye adan dodo na ebebemu ye de ti betum nti we ne kitchen ka ho toilet nka ho nemom de ye de ti bedem no ye kekare ma adampa se ye beda ha ye be yu sei nti adan ni nyina ne ya hehye ebe kekare fie na wie no ne ya hehye bibia ni jaado wa ha the baby so ha petu wa ha sa me da se to aso enti wo se ye kekare fie ne ye kekare ma adampa no wodi asise enipa da sani wunti ena me tu dwun na ye tie mu asem na fa bi tu tirim tie na fa mu aba anam pedu to dwun ne se anye nyina efiri hinifa anye nyina efiri baby aro aye busa ofie nipa mesi aye busa ofie nipa ehon wo be kire se ananse so a me betui efamoa ho nanso mpanyimfo se ebra aye kekare fie no ye kekare ma adampa enipa da sani ewuntro ena me tudwum aye tie mu ansem na fa bi tu botom tie na fa mu aba emoa na nampadu na wode moa na wode abesi nipa so wo ye nipa a woto dwum no a afei wo beti afa mu aba na ade aye de na ade aba obra aboa bi a ye frɛ no Kotoko ose ne ho odin pa so one na yokufuo no kohia ntokwa kase bi asi a Kotoko obi ntimi no enti dako na yonkofo no wo mu ye hoahoa no so obi ni gi Kotoko ho ye na ye hene dako no wo mu ye se ye kosra na ofie wo mu koye no na Kotoko aye bone kakra o maame buofu se obetwe na so won namfo ye nim na okofa aba no no maame so de no wo yi Kotoko emu ne ho denden he no de aba abebo abeyi o kan Kotoko to ayeya wo de aba etwa ne ye bim Kotoko na esin de namfo fu ya patana
enu se Kotoko abekura ma me wantwa adudu bia adan no woni abere sa wo su sa ye ka bibia wonte wo se enya ba no a o ma me twa no ni nti na wo su na emmom ono ane ma me a wo ye ni fie nipa ama mu a mo ya ahohoi ehuru de ebetim me eno na ye me ya me dwene ho ana me yesu si efie ni pa yi me ama sa na tie we abrabo yi se wo suro we bi pa suro fie ni si efie ni pa esumi atwene na abontinsu ni eti ameso utu fie a abontinsu ni no ko wonti mewura wo fie ntwonda fie ni na betwo totwene a bontinsu ni enya waso mu abobo se de opo do wasem pia bonten a ne yetutu na sere ne abasa na afie ne nkonkonsen ne nemu no bia so ne de no de nam de wope efie nipa de woni wo sumasem wonu wetimi ton wo ma obi ote abonten se ha no Kotoko ni su a wo su no wo wa wonti ase obese o maame aba na wotwa na ye ne ye ba me nsape ya maame twa wo yi ya ba wo se wo bi ahoodin se yi ne mmom no esuma sema se wa ma na yonkufo se sa Kotoko kra ne ko na adane no na wo bɔ ne yamu a wo chire mu ke ye do su kra chire to ne ye bɔ ne yamu a ebetumi no eno na na wo dwene ho ye ne ya se anyo obi anso se ono ane maame awu no se eye miame maame a wo ye mie mi fie nipa mie mi fie nipa ama mo a mo ya ahohoi mo hu de ebetim me eno na ye me ya bibira me dwene ho a na mi su fie nipa eyi miama enti ewiase ayewo no na mpadu timi de mu ahwasem na sa wote wona adwene a na wo de atoto abrabo nu ahun se de obesi etu anamo ana besi atetew ho abroa medase yenuanom a mo wa abruche titiw wonhwe mo hu yie ebinum ayo mo hinte de akire ememma titiw etwi ma na won mo abruche ni di pa ema no bi nso twi memma na e wa abruche ni di wonye hu se wo abruche ene ode nanno ene ode fa ho de enim no ene wo ka de kire wo won se ne wadada waje usika adi aboa sansa ye ne fa de ne de kire ndi se ya amamre abakosem afutusem abasem ene atetesem de a se wanya ne ha ya kan ya ne watum wakwa akoda kopem se ye de bebrewo ye mom nyina mo ene hwa waje ahene wa NYANSAPO TV YouTube NYANSAPO online Facebook NYANSAPO TikTok na se NYANSAPO online wo TikTok dia ka bia anye ye dia bibi foforo bia be ka ho bia mu a ye be announce ne dia kiro ye number no so ne gu screen anin number foforo bia be fro wo se o ye NYANSAPO TV NYANSAPO online NYANSAPO no be sro enye ye ne a e bia ne e fre no kosua NYANSAPO mo kosua NYANSAPO kire se wo kosua wo sua o ye no ho so ye wo no afi no wo sua tie no oye no wakwaye no ho besem so no mo se ayi o wo se bona chinsensan otonkwa mu a efo nanso empepada twa mansa to nsuo mu a ne ho na efo na chinsensan de empepa ho da ya mamu nyina mo ene hwa ye je ya hene wa midi ene abusua pani owusu edumi dentini ebube ne brebe ze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din do Obama
akola wa no so na se otrimu osuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi no ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya